Lady Julia. Regina Otumfuo Anem Regina Otumfuo Osei Tutu Jubilee Planning Committee Anem Emma Mama Bayina Akwaba Otumfuo so men kan cham say nani aje ho fa de na pa munya mo ho fe na manim so ay sere amba bo no ama ya bie dan kasie Mema Akwaba no, we were free. Era Chikumsa, Era Samana Semensa. We were free. Ya Sabi, Miami Archbishop, we are not up upon Pay Mine. We were free. Archbishop Amwa, Anglican Church. We were free. Brigadier Opoku, General Officer, Commanding Asante Command. We were free. Mr. Abrokwa, Regional Police Commander, first time free, MMDCs, Mayor, and then Tabe, and I know my behind you now. But Mark takes you, maybe, and said, Meba, now a dan come and see way. Maka home some kakra. Masande, Atumanim, Yensra, a dan cry, the little, and the little. Amohwe edan no se de nyanyam sitie a etesa bruni edan pepepe amanfo be say modern building nanso ukomu a ne adwen a ede ye edan no a etesa yanya yefi a yetimu e wa Asante ai yefi hankra chese usifie no mu a ukwa ta ho hia na adu ho e wo ho na duho ana sabe asamba enya yetra na yaka na wura dai mu tesi a otuma kwa ubie pro kakra ya kosi patoso otono ofa bonkum afa nifa akwanda ha etechia dina mfere chinshia na fi ankra na sadia nanom munya munim no tete uko bifie na uduru patomu a na ahwena si ho kruwas eda so umusa na otu kom dewa na anumbi sa so no Otumfuo osi we no ode patono so no oye ba bi kakra ede wine ene nsuo ene whiskey ene nodode abeduru ho abesi ho se udru ho na gomde wa umusakra na tabe ofabi no ano obi boya oh ye dim na ansa na obi dem ho no baby a ye ginen a ye tie eye baby a ye bibi o afie ha ka be pake atifa car mako wo ha adunum 150 car ai pakemo bia na baby ai tu a nso obi akobo obi mo obi akokemo yi obi akokemo yi sa so na ne ye na yi de jabo bi ba na se boni be bompani bi fie bi ba ana nya ho pani bi a betimi abodwa wo ha afa gabom oforo asa ufdu sa patono so a ade a ehwe ni so nwanwa am se twan photo e o kata no ohun de bi kanya ohun se esikadwa ya ye no se de esitie enso obi ahwe na kasa okofa anya no a ede asi ho ama asa ye transfer pepepe Professor 3 dimension nimu achire ne sajesi ekeka eko ano afiri ho a so obi a oka twene dan no ho nsanchene de kra asoto kakra ewo ho a de echire afi denchemche Otumfuo sabe ano cha odi shebaye denchemche no ano so ayi fefefe ebo ho
nti sɛ wokɔ na sɛ wohwɛ a ɛkyɛkyerɛ mu a ɛno nka bɛtumi ati bɛyɛ dɔhwere baako na saa apɔtɔ meka yi sɛ nnipa ahyia sɛdeɛ yɛdegye ani yɛkekan no kakra na yɛgyinagyina hɔ aborɔfo bi afɛ sɛ cocktail no a ɛbɛtumi afa nnipa 400 cocktail hɔ nko a obiara bɛnya baabi agyina atwa ne ho ahyia na wofiri pɔtɔmu so asɛ dɛm kaeɛ no wotumi fa hɔ ɛkɔ ɛsa bɛsi baabi a wogyinaeɛ na hall kɛseɛ no a ɛyɛ sɛ main hall no ɛno deɛ na ɛfɛ hɔ ɛhyɛ mfimfini na yɛfie deɛ hall kɛseɛ no a na pɔtɔ no yɛmmɔɔ so nanso Otumfuo deɛ hall no yɛbɛka ho asɛm bɛsi a ɛne yɛ deɛ no ɛyɛ so kakra nti ɛnya saa ɛne kwan a ɛfa so no ɛno a na ɔde akɛkyɛ nkɔfɔ sɛ na mo mpɛ sɛ yɛ me dan wokɔ dan a bɛyɛ asantene deɛ sɛbe wontumi nyi mfiri mu da na wonam ɛfo ɛkɔkyia no wonam kyinhyɛnum hɔ no wobɛhu conference room kɛseɛ a ɛtumi fa nnipa bɛyɛ aduanan a yɛatra sɛ ayɛ conference na ɛhɔ nso sɛbe ebi a ɛkyerɛ nnipa bɛma kwan a na yɛsɛ monkɔhɛ video a ɛnso ɛbɛtumi akɔhɛ video ɛwɔ hɔ yɛyɛka nyinaa nso wote hɔ a na air condition sɛbesɛbe ɛtwa gu ɛnom firi hɔ a office maako ɛna ɛtwa hall no ho ahyia awokɔ ne kyi paa ɛhɔ yɛ Otumfuo baabi a ɛhɔhɔ ba a ɔbɛhyia wɔn ɛne ɔno nso ne office kama fɛfɛɛfɛ woduru hɔ a wohu sɛ bɛkra police na wɔ baabiɛ nanso yɛnso yɛwɔ hɔ na meka me hall no so hall no ne takasra nim ati sɛ great hall tech ɛtumi fa nipa yɛakyerɛ se mpe mmienu 2000 obiara ne baabi atena ama ne ho atɔ no yɛsɛ yɛakyekyere so yɛsɛ station matters biara sɛ obiara ne baabi atena fɛfɛɛfɛ na ɛhɔ nso ɛwɔ central air condition na sɛdeɛ nipa ɛkasa na mekasa ɛkora tɔ bi a wote sɛ biribi wɔ kyire ɔmpɛ sɛ ɛbɛba saa nti aborɔfo brɛ biribi acoustics wokasa a kasa no ɛnkɔ ɛnsa ɛma wotena frenching baako pɛ nti ɛno nso yɛ acoustic design a ɛm sɛ tumfoɔ nka nkyerɛ deɛ nanso ɛbɛsɛ nkɔfɔ brɛbokyɛ ne bɛyɛ nti ne nyinaa ɛde ɛboa hall no sɛ ɛbɛtumi ɛde ayɛ yɛdi kan sɛda bi a na asantema nkora pɛ sɛ ɛhyia kokoam asɛm a yɛka no pɛ sɛ obi ti bie nanso wokɔ no ho adeɛ a ɛnɛ ayifoe wonu hɔ koraa a wohora mpɛ ne aka wo se nti yɛpɛ sɛ yɛdwen yɛn ho deɛ a ɛbɛtumi abɛhyɛ ha ne atwerɛ ho pum ɛneɛ wɔwa kratafoɔ ne videofoɔ wonya kwan ma na sɛ wɔyɛka no wode akɔfo dwa ɛno nso firi hɔ a yɛpɛ sɛ apontoɔ bi ba a ɛbɛtumi ayɛ no ɛhɔ ɛno nso firi hɔ a ɔmo kaeɛ a February no yɛkɔɔ tech ɛkɔyɛ sɛgrantee symposium ma yɛsɛ kwan ntwa kɔɔ tech yɛkɔɔ no kae nyinaa bɛtumi aba ha symposium ɛne dwumadi a yɛpɛ sɛ yɛdie nyinaa no yɛbɛtumi adi ne hɔ ɛtɔ bi a na sɛbesɛbe yɛpɛ sɛ nkwaraa yi bɛsɛ santafoɔ koraa bɛyɛ yikyerɛ bi anaa yɛyɛ play bi anaa yɛyɛ bibi agyegye ani a yɛbɛtumi ayɛ ne ha yɛsɛ yɛkɔkɔ tent abɔntene nti wɔ pa a na sɛbe nhyehyɛeɛ bi aba na sɛbesɛbe yɛwɔ nipa wote hɔ a ɛda asɛbo a Nyankopɔn deɛ ɔde ma wɔ no mpɛ bi a sɛ nso yi ho ayɛ na sɛ bi a woda wɔ ho
woka wiwa okosiesie ho eno de tutu ho no ka se kan ya etoso na no me kan ya no na kan kan be se adusia e bia betumi akoda ho se ebio sebe oba se ogu nsu a na fa se bibia otumi akoye no ho be adusia e ma de be aduo aduasa me ma be aduasa na tingina achiri no yewo tana kan na ebia da bi oha na ye aponto nso sebe ebia no mbasa be bana adu nti Otumfuo aye state of the art kitchen is the oko golden television Lancaster no ma enya wo de akra bi enie modern kitchen sebe nkwa na diane akono keke eno nso etaro ho da ebese bedidie no sebe odama eno aka pre because eno nso ebeye boa de boa diane no eye hye na etime de ama na no ahonso madaroma ene esebe two hall leading a friend Otumfuo said to do the second Jubilee hall. Mama men shem enjoy the by Otumfuo oya ade we no am fan to ja am model rose de marshal say ni otuomi enko he kama ka se memeye Jubilee committee chairman oni me din komo no si o edan bia Osei no sabe opese Jubilee atami ebia no nko odama o de sabe o ade asa otisum no na mi hu ibada nke enko he e ba ne hu se big guy nti bi kwa na me ne committee for no kodwe ho se Otumfuo si ade emfa de ntuga yan ka se e friend hall sabe o yawo bibia o hyem kra nti ese pe edin a ede to so ye kan ne se o ye bema na yawo kwasiada na dan bronya o do dinam na kwasi bronya bia no nchem na odama se wa ye sajbadie we aman na bibie no abra odi mfie adwonunum dia ene Jubilee no ase etimi kai de to edan so na fe de wa putam na fie nso onchiso di bomu bi sabe oye we dia yen kase odama de stress da to bi wa na oyeye wa na odama makwan nfa anto na say ye toa na Jubilee aye die no anya bibi e de asisu dua de ahyem kra say mfie de no mo edi ye no ade a ye eni sabe ntuma ye fry ne mfie dubre no na nyina bia emfra bio ana bia tete ana say fashion ko atwam na nso adan we si ho die amfinsa so ko pemfinsa be ho da bia na nchima no so ba no hu say Otumfuo se tu otaso mi no oba odi mfia dionunum no dwuma dia odi ye no ne sentre ne enie abofo be say a lasting memento di udi da odama we dia makwan infodi entoso enna kan ya odama operation mai odama da se du operation mai anti ya ba tudia na edin no agina ho ma Otumfuo ono an modin a obo de ye adwuma afa ye kai se ye no abra odi mfie adwonunum na sabio se tete hono ye ade ye kwadura ye abra na nanom enya kwan de kire ye ma ye de aboa oman no ekire de nso de aye
ɛka ɔman no ama ɔman no nso anya ɛkae ɛkɔ na ɔyɛ bi di a sɛbesɛbe ntumi ɛkyerɛ esum mu emuna nti ɔdama edie no yɛ aka nti ɛfɛ no Otumfuo Osei Tutu the second Jubilee hall. Titi hɔ no a nka saa ɛdan esi yi nka wotua bi nso tua bi nso tua bi ɔno tia sika mu nyinaa mu tua bi kame sɛ tua bi kɛtɛ kabrantoɔ obiara akɔ ne kurom ɛkɔgye sika ba na de abɔfotoɔ na sika no anso a ɛsan twa bi aka ho sɛ monkɔ na mosan kɔgye bi mmra ɛmɛsɔ so Otumfuo sɛbesɛbe ɔmpɛ ɛbrɛ ɔmpɛ haw ɔse Asante man sɛbe kakra a nso mbotom no mɛbɛ sɔm na ɔde ayɛ wei asi hɔ man nti sɛbe nkan tete hɔ a ɛsɛ kaa wobɛdi dɛ wobɛdi adeɛ nso ne deɛ yɛdi ka wo nti mɔdaroma Otumfuo ayɛ wei ama yɛn aseda a yɛn nyinaa nananom a wɔwɔ ha ɛne yɛn nyinaa yɛbɛtumi de aba anda ne sɛ yɛn nso yɛkɔ yɛ kurom yɛkɔ yɛ pɛsa so a ɛdeɛ na yɛn nso yɛyɛ ama yɛkɔ nya ɛdeɛ na yɛyɛ ɛyɛ ato hɔ sɛ nkyirima ba a wɔbɛkae sɛ Nana Spasi ɔbaeɛ no sei na ɔno nso ɔde bɛboa ɔman no Otumfuo atwa kwae no ɔhwɛ sɛ yɛn yɛbɛsi so bie na sɛdeɛ American president kɔdagyi kaeɛ no ɔse ask not what your country can do for you but what you can do for your country ebusa deɛ wo man bɛyɛ ma wɔ na mmom deɛ wo nso bɛyɛ ma wo man nananom yɛbie yɛhwɛ sɛ ɛfɛ ehu sɛ yɛkamfo no ɛyɛ biribiara no na yɛde kunu nso akyirikyiri sɛ ɛdeɛ na yɛn nso yɛyɛ na ɛmanfoɔ hu sɛ Otumfuo deɛ ɔyɛɛyɛ no yɛn nso sɛbi hɔ ɔdi kan ɔtwa safa a yɛn nso yɛbɛyɛ nso biribi ɛde apoa safa a ɔtwaeɛ no ɛso Otumfuo ɔdama ɔtantoma da daase wɔyi yɛ kɔn afra ɛtugyeɛ enim asɛmie na ɛkɛha bi nkakra wɔn nso deɛ wodwe ho sɛ wɔma yɛ nkɔ saa afena no wɔyi yɛ kɔn afra ɛbɔhyɛ a bɛtumi ahyɛ wɔn sɛ yɛn nso kakra yɛbɛtumi ayɛ ɛfɛ sɔ so yɛbɛyɛ ama nimonyam ne nkonim aba Asante man na Asante man yɛn nso mpɛmpɛfra Otumfuo yɛ daase.